kasa mu dia na ma me wai Oja ma hai yes on na ti sai yamina so o ya fra o sai ya fra me Opoku Augustine Opoku Augustine o firi hene fa me fi do ma su hia na me tie bisim o ti abisim yamina wada wona abisim side he fa na hotel me tie bisim do kran achi ho ho na hotel ba twan me da se wanya mfie san anya 48 waware ai wabusa asem aware no de ma ware bi ba nsema ba ho me da se eni tina mete ha no me da se o ma me de san me ma me ye fra ne Agata Duku o papa ye fra Kwaku Adia o papa woi ba twon papa akone kachi o kafra ene wo ne mi nyina bo atipen wai so papa kontie nyina ya yepe o ma me te ase ma me te ase okay sen na obesi akira obi abehu se wo ana wote ha no ma wo kasa yi oh sene besi akira ne se me ma me te abisim Roma Sunday na chiwo aye fra ne Agata Duku okita owo ye mama akoma kudu ba ko nipa du ba ko ni na mo wo nipa ni nyina ba ko pe na afiri oh kafra mi so ni nu afiri nti na ya why me da se papa okwa sorry osom bosom ana okwa nkramo oh me ko sorry ba majai okay di me ma o babro me ma o Quran me ma o snap ana me ma o kosua oh di odbe man bia no emu dia hin na wo wakoma pa me mfa ma wo se snap na pro kosua na pro se babro na pro me fa ncha won se mo da man bible no me ma o bible we ya sure se bible na so no be kan kro onyame oh no kretru me da se papa mo mfa bible no na kan tam din se sa ma wo ba be kan un twatro tu obi so obi abebo ni di wa ha bia se ma wo kan aye no kretru do na ba me kan me da se meta bible ya ekita mi nan se asema me be kan no kretru de mani ehu maso ate eno ho ase na me be kan no okay me da se pa me manka no kra nyankopon no onu mini me da se me de Musa Abubakar frame Alhaji Gongono no esremu se jata wiase mpani se wosno yonku bia wotawo obi sua ne kasa obo ne hwene obi sua ya santigi se ochia me pa ensem wo biu ebani se ya wetia na William Sheshew ayo me bacho wode nchira wode beko ye WhatsApp group num na odi akwakotum kama pa de amaye na watimi abo homoden shane so obeko YouTube na wakoseche Adwuma Pa TV na wo so watimi ayam kama oba subscribe wa no wa share ama manfo so atimi ahwe ye live anya sam ketwa wo de bia ye pon koma ye di ne hayo panyina ye ni di nkomo yi opese wuhu na obeko ho nu anumre na wanya abotra tenase na wonu abusu nyina mahwe ye ye nkoma me ye di fro odoma se sabre wo kwa obeko hu nsam ne nyina egu kama pa wono opese wuhu ye ewo fie ha no wo jone ya ne nyina no obenya bia kama anya sam ketwa opani ne ebe hyase ne na di nkomo ewo fie dia de na opani atowa wodi ababeden hintasem ne ebedwafo awiabre nya botre ne kyerɛkyerɛ nsɛm nyina kama fama hintasem me da busiafo ase dia aha me a me dia betre ha awie ni fe eye me a meti ye frɛ me Opoku Augustine ko school racing balance na school no me ko mini abusia abeboa me school no me ko tasere na ma dia prawie na abu na ni nyina chi no me ya me ho se school na amoa me nti dia beba no se me fa me se kan aye adwuma ka me do ma ko me ya mama sa me tia na me dia si na nyankopon adawo ma me gusuwa ana me wo fa mo hu se asetra me tia me yire me ho ya adwuma ne no ma no ana me wo fa friend papa Asante Okoto Krom ya me wo fa yi ba bibia obeko bia no me ka ho me wo fa no me dana kuma so a bibia no me ne nante ba bibia obeko bia ne tirimpo sem bia no ka kire me so me ka me de kire no o si afre ne sai panyini Asante Koto Krom no tisesi me da sin to bi o Koto Krom bia wo tie adwuma die se woni mo panyini ya yina sutre se ne wo fa asete fie ha wo bo ne din awie sa yanko yo ana ya busuan panyin so a owa ya busuan mu ene panyini Kwasi Adai Koto Krom menua panyin Kwadwo Pipra
ɛna me maame no wo mma maako edu baako ɛna nkura no yɛ wɔ hɔ na deɛ kɔbae ne sɛ ɛna madwumaden a meyɛ ne saa no nneɛma no nyinaa no ɛna me wɔ fa hu me no me wɔ fa no me ne nante kɔba bibia ho nti no ɛna me wɔ fa se abrantie me de me wɔ me nana bɛma na ama na ware no ɛna me wɔ fa yi kan no me gye na so pɛ ɔne me maame nyinaa ne ka bom me maame adwoaduku ɛna wo ka bom de ɔbaa yi ka sɛ ware no na ɔkwasɛm me ne ɔbaa yi tena ase na menim sese de ato me a me kan ɛkyerɛ sɛ me wɔ fa mu nim sɛ mentimi nware ba nti ɔmo de ne sɔ me ahwɛ deɛ nti a me ka saa kosi ne sɛn abaa me ne tena no abaa be ka me ho ma yɛ adwumaden yɛkɔ afuom nsuo tɔ mframa ne me ne gyina baabi na yɛtetɛ dua se saa na yɛduadua mako ne nɔma ekodu mpempem bi so sɛ me abaa me gya no hɔ tu kwan kokuma se kɔyɛ adwuma bɛtɔ fie afie ne si hɔ ɛyɛ 3 rooms edi kan no me dua kɔyɛ edi kan me baa no me kɔyɛ adwuma baa me tɔ taxi me tɔ taxi na me tɔ ya no na ɛmoa me ɛna me tɔn de kɔtɔ fie ɛwɔ ɔpanyin bi hɔ ɛwɔ abisim a yɛfrɛ no ɔpanyin kyerɛ me tɔ fie no wie no na ɛyɛ 3 rooms but na nyɛ me kurakura no kama me ne ɔbaa ya ɛna yɛ kurakura fie no kɔduru baabi no na me maame te abusua fie ɛyɛ me wɔ fa kyea me yɛwusua nsa fie na me maame ne me wɔ fa ne ma no ebiri bia no ɔmo wɔ ntɔkwa ne ɔhaw ɛna me ka sɛ maame baabi aduru ne deɛ mɛsrɛ wa tubra ha na abusua ne nsɛnsɛn no to ntwa na me yiri ɔno aduane a ɛna mba na ɛna wo so ɛna me wɔ fa so ma me nsa kan no ɔno aduane a na wadi bi na afie nsɛnsɛn no to atwa me ka me maame gye tuma asundue so maame tu bae oba no so je ne fe so ma ade bia one ne beye bia no ne me maame ne ka na me ye adwuma na akodu ba bi me tu kwan kakra na me ko me bae me ko kumase me papa ma mo ewo kumase duase me firi duase bedu ha pe na me yire ne ka kire me se broge de ekosu ni na me se adan o se hwe me ko mpaibo na me ko ye no ekopiem se o maame ene me nana odo o maame no na kasa me kana wade no so eye me wofa no ono aso ne nana ne oba na me ne ti no ono ahu se ne nti ode na ma me se akora no ye ntena fie na ye nkura fie daachi oni ho a fie no akora na ntima nka baabi na akora no so oba na me wa ne maame awu ewo Eastern region omote na ne maame wu ye nti no ankura no aka me yire na epanyin nkura na ho ni nyina hye na se na omu ukodu kuro no so a omu asetra mu odin pa ana nti me trase abo pose sadia mebo modin se daachi me akasa na me wo fade ba na ma me no se me ni ho a oba no ne me ma na ma wo mo no omonya bai papa atena eni nti na me yire me ho ye adwumaden a me si dan no ana ni nyina achi no me ma me so wo hawa esese me de ne bam ana me de me ma me ne betena fie ho ma me ne betena fie o wie no de ma me ne ye ne se edu ba bi ono me yire ndi nkomo se wo me baya one ne ti ni moja ye mienu eye bre bi a oyare ye me kopie doctor ye me nana bi a efre ni nyanche opanyi nyanche oye bi a ono nsan ye okọ ne krechi ta opanyini ema ye nsan no me na ye yankura nti san san na ye no me no me ma me ko afom ba na me dada mu a mitimi sore tim ma nsan na ekọ ni nyina no na akọ ese me ma me no ekeka nsan bebre kira obaya kira se me akasa no oba no nya me nko ana me busa ba na sem bebre nti de bia no nti ase ni asetena nu ma me yire no ewo mu aye trans kakra sere ese ma obai ko woye mu ana me ma me nua baba ko ye frɛ ne maame ya tu betena fie obi eti maame ya betena fie ono ene ko ba ne se me yire na ko wo maame ya pra o se me mpra na me se wo mpra me sora na me be ma na ma sora ma fa pra ya pra eti me pra fie o sa ko du bre bi na me de to maame na fofo bebre anim anti ya di anum nyina anim
na de akoba ne se me ma me se matumi nua ne dia na metumi nua no matuni dia na kire se mia kasankasa ono akasankasa so betu na me ma me tu frifio o tu frifio no wie no me nua no mpanfo ametemo na so a enya asenketwa me ma me tu frifio no o se me yie de ma me nua no anuane nyina nipa me kan ma hu nyina ne me ye aka ne me won sansem bebre a na no odin ba me ye ma dwete fie na me sie no mansia mama me mansia mabushia me ma no da chintia ana sanse ya me kan nyina no me ka sa asa no nyina no ma me tu kotra me wo fa ya wusia nse fie ho okotra ho no ekoma kakra da me wo ha na me wo fa aye abushia mpanfo e wo kotokrom ana abushia mpanfo ni nyina to nsa fra me se memra na nkomo ho ana me firi ho ekọ kotokrom me ko ya me ko na me ne oba ni nyina ko because me ne oba nete adwuma me ye nyina na afonwuma nyina me ne ekọ ana me ne oba ni nyina ko kotokrom ye kodu kotokrom no ye kotra efia eye papa mansa fie hona abushia no me ma me ne me nua ni nyina ye hia ne ye tenase hona me ma me beda na di se fie no ba bia ma ne kotra da na oda mu no da no me di ache no enti ojina me wo fa na abushia mpanfo nyina nanim abeda mase ana me se maame da no me fa nchew o haw amane ewo abushia fie mu no eni ti na me ma wo betena ho se me yire no adua na wadibi na se Nyankopon no de onyame pe no beye me ka sa ni wie no maame ni pega ni ti ko soro o se awurade Nyankopon me na ma wo me ba wo oba ya wo so ware me ba be mai se wo se on fa fie ni nche me na wo so udiri kunu akidi a ene ahotode wo nya bida fie no no yire no o man mutumi tira mu da maame ka semi ebiri makoma a mabusu apan ni kwasi ade te hobi pani asante a eye akra na ne nana no so te hobi kwadwo pipra te hobi papa mansa te hobi abusu ampanfo nyina to obi antima ka hwe na ye ntokwa maame ne minuanom ene me maame enti we firi ho ne de ato fidisum ato nsem dodo ana ya to ne saa eti oba no transi hu se asani nyina oba no kompaibo e wo soro no samaka ni nyina ana ba no mpaibo na se no ebedum no eti bi ma me gina so denden de se de meka ya eti asani ba sa no nya botre e ma pressure nsi wuso yesa asem na wo kan wo kan kwa animu a wo sa bebesi wachi yenya ne baako mesro e ma ahoto emra me menu mienu emu what as yesa eti mesro nya botre ne ho meso wati chidom se men kan fan kira wo se de na wo pe na how bay e na e koso waso ye widie mu no sen na esitie wapomden etesen obi benya wa na efriyade ama man kan masem na efriyade so obi besere wa efriyade so oba yare dia eye chidom na me kanfo dia ma so awia ayada na woti ayada on say bro wadwene wonti asese se yehuni se waton asase mba to me ba emienu na asase na medi kan kwa kire wosu ya no ana me nua mpanfo no koton ye ana me wofa aya asante ya me kan asemu yi medi ase no koto o mani ma me yesa o mudi medin ko san sengicha se me na me ka ho bi na ya ton ana me wofa no mo kire masase bi wo do me abra se no me mfa sasa asena me wofa mo se me mfa no ana me sibi dan ni nyina wie na me ho a kire ba bi kakra edu moso no na me ko se me wofa me se me to asase no na ka me di tu kwan kura nti akwantuo na me wofa ka se ka mintu no sika ne ye basa e ma ne ka kitua bi be 60 million sika asase no moto ne 120 ena me ka che me wofa ena me wofa se sa fa tu kwan no sika ne nyina no ye ko connection man ho na ye basa na ko ka 60 million ena me ko me wofa se sika na ye basa o se sa dia ene wo dan na siwa wa wi a o pese oboso no ene fa to nua na fa boso ena me di ko to nua boso enti enye abusua ajapade se ayi me wo fa mo de che me okay me ba cho ni na no se wo nua no se asase na afie na wato na esi wo no a wo si no kukuru fa no eye omo plot na wo koton ye no husika
ana wodi kosi fie no uwie ye no ana omoba betena fie ho no monim se ya busua japade omoba betena fie ho ana wasa kamo so mu free fie ho nko adenti na wo yesa mba cho di omo kan na kura bi anim enti se wato busua sa ase bi abusua sa ase no ana me tire se watchire mo mama ti ase ya me ton ye ne ye no wo fa mo kwasi asante mo di cheme me de me ko abisi ohin bi afre na na jase hene aya abroma mu hene anim me wo fa ne me nyina akohia me ka se nko beji nsase no ma busuan ka se omoa na dia sase ne me nti ma ton a enye ne dia na me yesa oye beifo awiya ketaba we wo me baye ye me na me bo asema me kan no ehwana me ni me bra ansu ena mpenfo eto no en yentokwa me ne me wo fa kwasi adabusu panyin no ene me wo fa asante na enti ebra yentokwa sa no ena ntiane ba se me se me sa me wo fa mo de ama me dia ene ebehwi enti ebehwi no na me bra ansu no buja me se ebehwi na kire sen o se onde wa kan wie ana na jase hene se mame wasema wo kan dia no den enti free on so sa na tie me da se pa yamra we kakra wo yire ko mpaibɔ no na mokohia ye bibia no ekopie mu se o maame ene wo fa ene edi sa adwuma no na omo se anyina so pote pa omo di sa adwuma no se de be ya wo won wade bibia no ase ene se ho no de sofu no kan sa no ene me mente me ho ase na me nyin tum papa nti de na mama gia tum ni se sofu no kan se se me ko bo ma me o fa na mane no se me ko bo ma mane se omutimi ba de a ne che se obehu nti me ko bo ma mane o monti ma no e free ho na me gi tum se de sofu no kan e no kore o sofu no ka kira wo se frɛ o maame ene wo fa no ema omomra na montra senka asem no meboa sa ana o maame ene wo fa susuro nti omanko na ese eye no kro se honhum mu de o maame ne wo fa no na eye wonya sa ho na me gitum enti oba ne ba o ma nyina no eye o maame ne wo fa na apam oba no mba cho sa so omo se omo pam no de be nti ene omo pam na de no benya firi so mba cho de wo mu ni se de nti omo pam ni nyina ne se fie na masi no mi si fie no me no ba na ye adwuma den ni nyina eti me no mi si fie no me ka che oba ne se dan na masi no me ma no se be ya da chi mi wu a ana machi nkra no nye basa go so oba no oni achi bia eti me si dan na 3 apartment mi ensa eti nkra no me chiche ma mo eti no ho ase ni nyina ne ma me no mahu se da chi nkra no be fa fie no enti se sa de o mu twa nkra na suo twaba na sudia ne che se da chi bia no mini wa omo bompa ma mi wu ana se ka bom ya na che se nkura ni ha ne de na omo fa fie no na omo fa fie ni bebia omo si pen akwakoduru ni bebia omo fie akwakoduru omo fa sa eniema no no mo de aye den because omo ba be wu omo so ye mpanimfo sen mba cho mpanimfo sen me ne de ma me na ye na dwen se mi nuan mo wo ho enti sense masi fie ne de ma mfa fie na ma ne de a asunbie de minya bi ofie no muntina mu da maami a wochim wo bosome nkron a maami bia pese ne ba enya baabi pesi na daachi bi wode eka asem na wo maami a wochim wo pa betimi asa kan wo se mempene ma me bayi nware ne manya nananom asem a wo kan papa ne nyina so pa wo mane senya din se ye bi na wo se wo maami din awiai mba cho asa me ka no mintimi se me maami din wa bra me maami no ana me wo fa no ana nka omo hwe akomapam na omo de ba ne maame no enti na me wo adwen se meton super ama me wo fa no me maame anum bi okay because of say elinti me wo fa frema na duo awio meko ana me maame so eno so na nsunti na me hu se ese me maame betena fi obi na se nyankopon to nsa frɛ no so to nsa frɛ me a na che se me so ma ye de nyankopon so pe me da se papa wonsam a wo kan akoye bese pani nkonyina haban ye tase ne benyansafo awiai ya ye kase obi a wo tie wo bia no esusu sensam a wo kan ye honhum asem ana atimi apa ba be pie anisuro awiai
watima de owofa ene wo maame ne wo nuanom abetena kasafidie so na wo horo wo mun omu tie nti Nyankopɔn ya adom wo kyena ekwan da ho sa omo so baba aba beyi wo ma no ye hwe kwan samla migu so amno kasa owofa mu nyina etie ye ma omo kwan sa omo so emra na wonsam a wo ka ne fie ha ne kura bi ewo mu bia no ombe baba beyi ano asam ne si ye shasia sa wo yiri firi ha ade bepem ne ade mfie dodo sen mbacho ba ne firi ha no CCS ni mfie nsia ni mbacho eno na chino akofo wo ba bi foforo biom mbacho eno achi no me transia me ko ho me ye bibia no be ma de mintimi transe no kre e ma me ko hu oba bia ye fra na abranana abranana no ye bia na bushia ne na no kofi ahene awa bisim bra me ni abranana wo ho no na me de me manti me nya ma dwen se awade kwan bia so me ware no kre enti abranana no so na me ne to so wona ma enti e ko pin se abranana no kasa me nimba bi kuro konya ni sika hu ya se abranana abukia so so beton nsa kakra o ma me wo hana me tin se abranana be ka je se me ma me mo eni mi ya bi ti mo ani nya ko se me na ma me ne ti me na me yiska ya ma na ko ti enti o mo be ti so na ko na dia somebody ya pa ko se nga fra wada o ndio mo be so wonu ne tena we no o ba na bokia enti o mo ba be tutu kies na bi sasan o mo be kies no se o mo sa na me ye ka nwa se no o mo je pade wo me wonti o mo ko fa ama trafie na sa akọ wonu obi te na nipa na bokies kakra bi a wono so ba be didi ho no omo ko pam nipa na fakies no mbacho sa no omo fakies na asi bibia no na mbacho enu de mi ni madwena na me ya na me te ase a me dwe ho se hunhun mu me ma me ene me abusua ni nyina ya dwen se omo ma me nware so omo ma wo nware no obi na wo da wo hunhun ma na no bi ware wo hunhun mbacho sa bra me yire ne koe no e ko pem bebre no achi no ebri bia meda ebedu dabi o ha meda meso de no na me ne ma me ne da ma me bai eya me ma me ema sa se no e ha madwene pa wo so ba so da na no ma me ye dai me ne da ti ade ebani se ya wati ya na uyem sisiu aye oh ade ba ti no na me hu nyina ba enti me hu sa no e ba sa so a ade bia me ne wiase bia no nyeye sika sam nyina e ba sa e free se edan nan ba sa se ba sa man ne bia ko bia na me sika sam bia nyeye adwuma bia me bia e ba sa enti na so ma me de ko to ma bushia panyina nim kwasi ade anim se ofa de mi hu nie o se ma bre bushia panyini die asemwe ma tu ofa santefo atu asem ko fa be ma no ne ma ne yire mra obi aso ompene ana me dia se no koto me wo fa kire me se omo nyina mo so papa ne di fo amponsa owo sunya ne kurodua mu ha se na di fo amponsa o teme nka wa se na me ka no ana me dia se koto di fo amponsa ni woni fie se na me ko da mu me da me so de no na me ne me ma me da eti sa de ni bia no na se wan hwe antu na nsi so se me na no awuye panyini o so ma ne me ma me ne me wo fa no ma ene asundwie di asundwie de bi ma me da se wade nkyira wo de be koye WhatsApp group rum na odi akwakotum kama pa de amaye from 1 to 9 ni nyina aye WhatsApp group ba bia o de voice ne kwa ya we boni na kama ena de momfa nche ya yebre no ekopa ena yebre ne ko esanse yenya fort kakra bi ti no se hwe na ye ni nyina ye kakra ni ti na sabre de da so ti azamre nkia sore dada yebre no eko na nso wo be ye ne dai ya se kwache ne di na de efa ye de sika ena eto enya sam ketwa enti sabre de ye da so ewo ha na mum hye ne so se wo be join your YouTube no eno eye adwuma pa TV
na nya wo kwa wa subscribe na wa share ene de ehia me pa group no so ya the link no atum de ama wo bia nti wo so group a wo sa join no wo betim sa the link no akakutum de ama wo no matim ahwe nyina live wo ho no manya se to panyina ye ne di nkomo wo fia hai wo pese wo hu no na wo hawa wo sitine ne nsam a o kan nyina no a wo kwa na se wo subscribe me pa cho wo nsa betimi aka ne kama na wanya abotre ne abusua ne nyina atena se na mahwe apanya ebuso ye ne di nkomo yi na busua hawa omudi ni kom ana sabre wote ana ma woka ho asem wonso busua a wodam haw bai ana woso omudi wo komo se obi maame ne nuanom ne wofa mo besore se yampene ma wo nware na wo ware a yemusuo adentira wasi fie de asi ho enti wuwu a abusua ne befa fie no na wiase mpene se wo papa wa mo ne bra ya ana obu wofa se wo papa ne bra amo a ana obu wofa na sa wo papa de obo ne bra ya wo de wofa ye dai eti mi bu sa wo nua ma ne wo nua no ma omani abre wo fie na omoko ho no obi anware nko ne ba bia mba cho de omni te nua no omo awaware obi a wo obi a ye kata na mi no me ma me na ta zango no wo di ka amate na me so aka me ma no nyina be me ka so me ma ma gwen say me ma no kwan ma as said there ono be control me say me nya dia ene me so de me gegiridi me da so Ejuma pa FM na ye ni wo nyan ma di ko ma ne wo amoso ateke nkomo de to aso enu na chi ne wo ba no ebedi nkomo afa ni ehunu abusua mo kotena se ka asem no ene adansefu aba mu ene sansem ye papa yi ken ene ne ekopie ye ene sa koduru ba bia bayibo aba mu no ye ni mpo ko ba kana se bi ni ni ma ni se ko o kan ye ni ata ta o de state bari kan se bi o se ye ni o kasa ti ba kaya ene awdia ye ni afa ni ene different ye ni ese rade ni chama na mi se ni ni so ene mu na o chere ni woni e hon nanso me de na mte se dama ojo na ode ni ko kunye na mi nim sai wa pam ti so sai mo ma yen sai dia no ne na ba me yen twa ni fi abafa sa sai ene ye ya ni asamo ene abranti at the time omode obayi ma no won say wo se ogama oda hunjase edi buo edi giebusua no oba no feso but no onim say ombe ne say Yeremia de yi oh wo se mun ntwadua wo se Yeremia esane wo se mun ntwadua no mfiri ye ntwadua ne se na ba ese ama ne makro wo bebi a omo te ye nso so ni papa ya sem yi mahu sa then you walk in the sahara ya bubia na wuli bi na ya won se ti mo le zame ti ba ba we no nsa no aha no na abade mama hu me da se pa so yo ka bi aka aha tresa mo no se kan ni fa nu abusua no ba no so na so mo so be kan asem na ti abrante ya o mo so de be de o mo de be ba nti na ma mi hu se papa yi wo hwa na owo adwempa wo ewo abusua no ho na mo se sania David Dunum David Nenkura Brem and Joseph Nenkura Brem abra onya dae koka che nunu no mo a omo fa ne ho tan no sa problem ya na papa yi efam because match me ade me hwesu ye abo abusu na mana abitumpo later no mo sa be gina se na mo pa che sen na mo pa che so ho ani mo ekoso bebre bies manim ga bi ton kusua wo station one moment okay the same thing na one ni kunute ma mana ba se wodi bi eye ampa obi am ga na ma one abaya na wari aye de agu ma me se wodi bi eye wa se wodi bi eye na se mata ni bi twa mo mo so ma ko ka no won ade bi won ma ye kan se mfra ho ntuma ya ntuma na mfra no won mfra no so yin ya ka ni te ya o go ni ka sa ah ya na me ka se e fa no on se wiabo e fa no yes no se obe ka woba ansa ne manana kaka hini for this ne me de manu si akowie ne se
because utia branti ne nkasa mu a so ogusu do ba no na mentia se say wasian ko fu bi ba na nipa no na su se okofa ba na onye adwuma na si ade se ofa man on hwe omu yesu anka beka so wasena ko fu bi di hye obeboa no wo se da bi yempene man mo no bi na waka no yentwa dua no na bene yense na ba no bi na adua na ya de apana no nti e be sere abi so na de abusua no bebe beka no na de papa yi kan na emfa hokra e na me sei nyame mama hunu ne de bua nso ba so omo de be na baba ne ehun se na e be sai medase akwasi magina aja si na tizan ni madam akwan mu de aja si medase aja si mpacho ma minti ni di kan me pesa me correct ni ama bi wa openi uhwe ni mfia bacho so be say okloko 40 plus 48 years oncha nti untumi en kase oyubi owusa David nti me kra me fie me kasa me kind of point blank today medase me papa at my age papa me mama oni tumi wa me so o decision a e was me fa so what you say oni tumi e wo me so de to so biu am pese me making it clear me nyandru honhom mu de no me kono honamani mra kwan so abusuafo no be bia omo wo bia omo ntirom tirase se papa ya sema o ka no eye no kora dia eni na omo difo ewo me nyanwura honhom mu de ntia me kasa an se how say obi aware ne yere no one ne te na offer so no de man so no nya na me mra kwan mu no na wo offer ana ma me no be ka chen say ja no ayembia be ma no agba ho say oba no me mpe no and here point number 2 point number 3 me pese abusuafo no mutie mi a o mu hye no say maame so wa wo ye ma me maame wa wo ye 8 me nua me di na chi waka ba bi na sa me bo me bra na sa me di etimi ko yi a eye force me yi a me fa hwe me nua no abra o mu nso fie ebro eye 18 years and above nti mram no ba bi enu wa ye kire sa abibi fo mu nya sa adwon na nye de to so 9 ene se samna me no kasai obema no akotitin mo wirem ewo asantemam me no kasai obaye wanya obi a okoya odisikan be wata ne sirim onya bokọ akoto taxi enti se me taxi bia me to ya etimi di ekwan so be se na otwe na sika bia ma fie no ohun se taxi adwuma ne moa no wodane sika nani edi ko hu nyansa me ka because we use nyansa akotofie na wo me maame me hu se ba bia wote no bra ba tena me nchen a wo se me di fie ni chew na wo maame obayi wo 48 years plus o de chew o de kwanfa owu a wo sa ba ye wo de amana bi mu ana se wo de wan hwan bi e bia wo kwa wo de beja ne ma na ma ba bi ne ma be biem e bia no maame ne ba no wanka de papa yi kan na ntisa me se sa na papa ya sama o kan ti a maame na tem no wonya ni ye se sa na de papa ya me ka sa mu ntie ni ye o me ka sa ma atiefo ntie ni ye me de mate ase because me papa mi nim ni da okay de sa to so biem mo se oba no ekọ a omo mpene ma ne ma no ehu omo ama omo de obroni kase wo de asem bi ato maame no oba be ma yire so ama na bonu ama no nti on pese ne ma no ebeba abusua no mbiem false pretenses and true no krese enti no eno so no ti amra se me ne obi wo ne wo abofra no wo se onyanya 8 years plus a me be ma no me wo tumi according to Ghana mra se oba aba no ba me be ma no nchen okay sembra mo hwe se hunam eya de sa to so biem ene se be ma no kasa ye mu no wasa kan se eye ne wofa e blessing no with asase abra ne nuanom panimfo edika ton asase bi e wo suyaw
hokura minimo me matin koto mira fa wade abatunya abeton de nti minimo okay wo ti ase enya nkran kromo area ho no okay aha etumi fa akosi yamfo ebitu abom nyina akosi ho no na wo si anam say abusia nunuanu maton binti no saa de a wono kofa asase e wo eye domi abra na wakọ na wo de ade acheme na se makoton a eno so mo fans be no mu ni nyom abusia fo ni nyom ada no mu ni nyom akwasi mo mra makasem ni yes atoso bi men kan wu abusia no so ansa mesraw me oba me mesraw men kan wu abusia no so me pa cho pa me nyawura honhom mo dabi bonito me bre no nti me de eno me wawa ni wi a na maka akire abusia no se wo wofa wa hwe nyame anim na wo wofa ase wa na okope tuo no ma no se o mebie bieja onyi GS mbacho sa yire no to inkum inkum papa nso hwe na nkrukuru afo no ya mo pe o mo a o mo to no bi wom o kushekubu e wona chi na wo bie wano a wo se menne wo yire na ada seye ahemfie seye hunhumo senya hunhumo e wo se chi papa ne jedua so kan sa asem na yes we are sure yes so I was here chi ne jedua one ne da no yes because akwase wo kan samo me sister oye panyini na ade ache akurase ye opra na papa bi oni ne di agro o betwem na ogbo ne to na abaya no be report man papa ye frɛ papa ne twi nanim e ma ne twa ho nwan enti se wotimi bie wa no kasa faase wafa na papa yi kan se eye no kura me nya honhom okay honhom di dem nti se honhom me bre no na honhom no me ma osima mi ense honhom no me tena se din na me calculate ayi a ade we nya nwanwa se bitmesi e wo honhom sofo no asem o kan no baby a na nka me ba sofo na o kan asem no se papa no aka asem bi se abra asem ni sisi no maame na atimi tu nanum to meyese papa no ne wo fa so meyese amana ko dum pani anim to the extent akodru abisim man hene anim ana nana piao nana me bo mu ase e kasa nana piao ye bo di kan asem keke na mpanimfo aka na wa mfere ade se papa ya asem a o kan ye no kura wo se de o nti ase se ni se no be sofo no so o ka asem no we de mbajo sofo be so o ka se o bebi am be frame bia bodi din wo se omumra omanko enti hono ne point no de sa to so biem sofo ne sa de wo mo ses asem na wo ka no se ye kontompo no wo ka bebi e be ko bia omum frɛ no me da no na kire se sofo na asem a wo ka no inkum enti omuni nyom sofo no wo nyom abusia no ni nyom me da se ye nya za me nan bebu me da se ntem mo za me ba ye nche sa me pa so ye ntem me nan nya jeje fo me bre no dia me de ka biem ne se abusia fo sa ni nua kuma na okotena ne nchen na ne yiri awo pra wo so wo mpra yetuwu a o maame a wo betufo se wunye ni yie no na unua pani bema ya kula de bia won kan ha se onye no odamamu a adoma wo china mo mfa nche ye na ye nya fort ketwa bi nyankopon ya adoma wo china ye hwe ni musa abusia no so omo baba fia ne no omo so adi nkomo nsam wa papa ya beka fa omo ho enkonko ye sa omo ma na ekwakodan ne nguase bi dia ma omo davida ewiase mpani se bebia ya se odua kodie sesa enkoduru ho fa akwachechira boa no ehwa ne egya no papa ye ko de na wo ka twetro ko san se nyampa wo china abusia no so baba beka omo de yo de meka twato no se minua bia de ekoso yi on tire na dwene na abusia no beka de kwan bia adwuma pafo buo ene do ene ntiase ene normal kakra me hwɛ mu program a ekoso no me wa hwɛ mu se ba bia me ma no akodi bia no mutumi nti mo ba hwɛ abusia ma ko fa ma de abrem ano de nya problem so wo ma ne beba so wo ma ne de nya problem abusia ne banko ade a wo ma no beba yate abusia no ti ase banko ade a
o mane beba ya da se pa san se wo fa mu nyina ya from so mu ntia bi se da be ya wo so baba be yi o ma no kama nti o ma ayi obi na kuma ntwi bo si akodi ni ti aja kyerema kaka hini ya sori sima ani tetepe ya braso ya mo twie pa yo we dia mini dia na me dia kakra beto so boni tawni nko ene de me mo obi ancha ya braso ya besere se abusuafo no omo ba omo mfa abutre emra na no kuro mbia no omeden omo meka medasi bible say ni oti asem no obia no no nim nyansa ya so ye nyansafo medasi adwuma pa abadwafo no ye nyansafo ndi be se ye bempe ntentema ye den abua ntra nyankopon eyi twerese mo me hunu abusuanse mo nte saa mo ba woni nyame be fa so ayre aka no ha ana de menche obia nyame ya demo electricity wale asa ana wo asa akwasi yako ya braso alaji de me di wie to no say me de based on narration a papa no make here se wo yi honhom de no kina na meba wo awon on za me nyanka o se ho na nyampa otena be physical no maame no eninyom ofa no eninyom abusuafo no eninuanom eninyom se de o ka no sa na tie dia omuninyom nemo omo ba no mbeka omo de be hu sa ampasa omo wodwom nemo papa wei ene ne abusuana ni bigo entimi nsida sa wo ni papa ko pa abusuana nyina betawo dinyam po chimo timisi andi timisi okay medasi akosi aha ne de dwuma de ni aha yebra yema ti akuku dam bebrebe ne mante no ba mante ni na twam no ahia kwadwo ane kentin omo ana twa kama pa e wo fie ha ti baba se camera ni sia so de ndende wo fie ha kwadwo poku ane kentin omumieru na edi sa adwuma na de amaye kedi Zak Podoski akosi magina kakahini amusi na kofa nsem ni nyina edebra ma musi esere musi agata metena senam de dwumadie edebra wo kasa dodo bia ne anofom ne nam ya anofom ya amfa ncha abusua ye bo mudin wa ha enya yan ne ese mudin mu amode hye na bebo mudin ti se mo pa nyankrompa ya adom o kena ya hye mo no momra na mosomu meyi ma no ema ba no brebre wo wei ema ba to ne ehunu ko be fa so be kofa nkwada no ade abado wa kan se sa de te ampa bia ene mo ntena se na mum ente saa momra na meyi ma no ne nam so ne nkofa nkwada no emra sanse wiase mpanisi e wobi na kwa ko wie bi mededi Musa Abubakar fa mala haji gongono no serem se jata nyankrompon ya ademo chena monsa ne yenhia salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abusia banemu etna na